Ensia and so we ain't Kaikra and one and Kuno Edu Brasil Edu Munina Edu ha Edubako and Hebai and Yamisha Edu me no do me no Yamenyokis Yamishamo Sani Yamijuma ha Edunsia Yay, Zavinian, Edunum, Edunsia, Name Penetentem, Edunso, Edunkuno, Edunu Nasa, Edunu Balcon, Edunuminu, Edunumiensa, Edununai, Edununum. Adununsia Adununson Adununson Adunuwachi Adununkron na eba no aha odi atum Akabako Eda Mishro aha openi Mishro ai Mishro 50 Ghana Chama said 50 Ghana they mean free the power ha and no ye ready did no near the nam ahanai any actually ati we dey me free ni power ha ahasano wo dey mo fa mo hunni aha afi na manya ba akon ma so pay ba akon te wo se ba akon o pese be fo beni so mienu aha insano no enai enum nsia son chama kan emame na eras na musisi mo ho dunum se dunso ni eda kan dunso wotwe dunkono de heras mumra eda wore kwaso na kan ma se obanyi se wo kan aha wo kan pa chama na ni brabre no won pese ba kokura be fe yani so wo se me kan pa chama wanya sei aduasanum aha yo chama fe yani so e be jefri wo se wo na wo so wo kan ma ye e de fe yani so pe ye ko kan na so a me jefri wo aha was answer a chama betua aha dia sankono aduanan 100 Ghana 50 Ghana cedis 50 Ghana cedis yenye nipa 40 aha Chama 41 eba no Chama se 41 eba no 42 Chama ya edio 42 ai 42 ai ye wori ma ye born abaso no we ma wan sori kura dia 43 44 44 45 se mo boa me na do 50 Mr. Chairman ne ke twa so ho Chairman na me boa
45 into aka 5. Aka 5. 50 Ghana cedis. Nyame adehye na memma yene ani be adwuma no. SDF saa na yebo ya fodie yakofo obi mfiri ba bia amane ma yene a na yebo ya fodie ene ntina asafo nkaye no mo se yebo afodie enya sika. Aha yene a na yebo ya de kakra de nyame de atom yene de atum kakra. Aha 47 ho enti aka 3 mama me nsanso so na mama me nsanso so aka 3 minutes na de afọ ni nsanso so. Aha you know na esaso eba no Mr. and Mrs. Oh fine I mean shira mo wate Right. enti aha sabre ya pese obia de no ho hye afọde ne sanse nyame rehwe aba afiri ho enti ya batonyo na obi bia se panio abofrao mani bi na bompa yeguso mpaye na nya waseda ene ho ho asade hye nyame ensa afie di wani mi 2010 ebia o de akora ya for 500 kora fa ebia kora na o pesa ke mo 500 na wo de ba ade ya mo 500 ti wo da so ti ho na wo de aka ho na wo de ba betum amai Esumum patampo di wa hu kika. Wedi nyina ye sori di aka ye sabia. Ye di tanya mi asi. Ye di tanya asi. Asida ben kurampo na esemi. Esumum patampo di wa hu kika. Sana moato manyina di wosu. Ekanti wadasenia onyami abira boni sesu. Asida ben kurampo na esemi. Sabre die. Obia betima sori. Na fe wadi asa. Na die wo boto bia. Ekanti wadasenia 20. Say 10. Say 5. Na wudi ababa 2. Na wudi yera di aye. Na wudi radi ase.
ebesi ya yɛda ase ya ne mu gyina ha adafo yonkudo ansana me di manu December bana me wa nipa ya ba afodi ase nyina obi ya me dofo wa wudo me bia sole na fesika betu na bi wo se me chama me di di mu pa wa ba ka krakati se me di chama Ethiopia wudo me bia me ni se mu nyina so do me enti mo fa ayo ni si wono mo fa madofo fo musika megu osi wo hia na dofo sika abra wo hia na dofo sika oni wonu amema no sika no na na jase anso ase me ba ni man kabi onso ba no wusa ampa SD for the beauty kama enu to wono so awa December wo pese waka kire asafo no nana chiame Yonkudo Minyanum a Christopher Moshiamuha Aviai Ebra Yenina Yana Akuamuabuatin the second Osma say Yemrano Osisa di ono Papa is a Benua who said and I will be a Christosum Ofanya Goodie. It is a ne Jumadi to say na wabi abeta echira onka se emetina se na me ko bi ni man ka bi de na me koye den waba asafuma ye bo afore yesika no pin enkonya system eni mfidi akese mu nyina ye ka ntina na se oni ne panyifo bo mu ade yi osofo MC Eda Odaruma sede na nasi wase yefa bo mu ade yi mamo na canopy ni konya ukofa ye no monfa entesubi sede ana esi no ana piao na yeda ase na minhira okwa ose memenda kwan yefo asafo yeni aso ne ba bia kra na yekwa enya nana amana betra dwumma ye nti yeni aso pa na minhira mo Yama mena asama wakan no akedibe egu nanso yebre no nti ebesremo na fe yabɔ mpaye na nsa na ebɛbɔ mpaye no de aseda bɛma otumfo de nyankopɔn na fe de aseda amma yɛn sɛ ankorankore de ama chamanfoɔ de ama nananom sɛ yɛnyina yɛfiri akomapamu na fe yɛsane yabɔsoɔ na atoto yebotom na yi bibi edeto nyame awuomu nyame hyire nyina afi sese ba bia ebehia bia no nyame ma yahoden na etim ntoaso na enye ewe Yesu di monti amen Ebremo yabaton safre sofo Solomon odo sofo bra Akumadan district pastor ebebo closing prayer no amen. Bompire Citrus Yame Kron Umaye ni bibiara Nye Profadum no maye Nyansa ni nimdie biara ye hia wo ye nwumam si ebetu mpon no Yame Kron ye srofadum ye Oso ani entina sei ne dan nyina na ne umaye hwehwe fi ho pa ne se obetwiri din maako wo nkwa homani
na sɛ wopia yɛ adra yɛagye nkwapa Jesus Christ din mu. Amen. Amen. For moment, my brother Chamafono, no, Sane. So for your main shrub. It is a nominal caution na Chama and Dofo Honsano, not Modeba. And I'm going to ask me because baby after the mother also suffering about 40 betum. Now, if you won't send near my friend, I can't viewing my back. Now, the account will be a favorite and a better riding show.
Pacho Mumla side say, and then one word so Mumla side say. Call to worship. And then I can come some Idibedi or some kunin anymore. Ebehu free. You had me 80 and 9, Jichimu, Adrianu, and Yensa. Umayensi, Unyankopon, Asem. Nadono Reba, na edu. So one now was sorry no cream, no, but sorry a channel home, no cream. Now one I was sorry no son, no, a channel relationship. Hallelujah. Umayensi, see Akuma. Amen. for Mumena, who has Fisoye and Adaya Hoda. That you are born one or born and was if you say, oh, ye, Nanadoye, Hoda. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Rade Bampa. Ye buy saying I in Chia, ye betcha.
Nansana no tojom. Music. AY. Hallelujah. Yani ayaka nyina soso. Kristo owe adwuma. Yeni hana. Kristo owe adwuma. Oti ase aka me wo hoye. Ishira kera didida. Nananom yemama wakwa babio eba ye dwumadie mu. Yedam wasisoso wen munyamu a mabehye nyame ishira mo pa. Mefa kwanya iso na mayiye ni ayeba sai iso nyina kire na ye hu dwumadie a obia bedi wa ha. Sofuma me Georgina osei ono obeye yen court worship no ema emenka me ma no. Ye kotire ho a yen sofo Gabriel Asare sofo South Central Ghana Conference Esiwa District na sofo free Akumadan here sofo ene yesumwa sofo maamuso ne nka amemao. Amen. Na meba minua enkenkenso sofo ze kenkenso ne Akumadan de meka ne se kenkenso kinkon samukai sofo Samuel Obin sofo sori na yenka amemao. Yen federation mu Akumadan nkenkenso abofo asofo a ewa ha nyina ye wonia we panini we mu menka nsa sofo oseya sofo sori na yenka amema we baby akenkon ni free buy na yakoburu no o ha menka amen bo aman sofo David esi edusafo sofo sori amen. Me say kotiri ho biem Miss Central ya sofo mpenifo baako sofo Frank Edu Offisu East District Pastor sofo sorry amen. Afi Miss Central mu ya health director ya pomodin Osaya Mercury District Pastor and Prempre and was Bremen East, Bremen West, Asafoso, Bremen West International. Omiaka Amy Masofo, Yenamo Dimpo International, non qua crani Amy. Sofo Stephen here, Sofo Sorene Kame Mawe. Okay, Metwasu. Obama Central. Senior what district pastor wahan. A software you can say a song penny for board district pastor. Ubia baby or district pastor hon. Obama conference yimua. Mekan say your conference pastor. Somebody say. She say conference president. Na ye president free wa. Can anyone ke mekan say na bedi echiri. Nanso ya safu no enhihye de ye frɛ no executive secretary oti ase aka amen. Onyo bia say yen sofo Fred Opoku Ajiman sofo sori na o man ka amen ma o. Yes sama ye nyina ho akwa babio. Ye nyina yen sori na yen fa ye dwom homa no SDH. Sofo mamefo ewa ha. Me ken ko ho. Aban sore aban ni be huno osu reta aban ni be huno sofu mame Mary ngege so owe meka me manuel yabe shirawo 341 mama nyina yen sore ne mfa ho kekapa entutumi.
nso na yɛbɔ mpaeɛ. Nyame mu nyame ɛne ewura mu ewurade. Nyame kɛseɛ, nyame dɔmfo a ɔyɛ ɔbaadeɛ. Aseda yiye ntronton ne nkamfo mfa yɛ ewurade Yesu Kristo so nka wo din daadaa. Yɛda wase firi sɛ ɔne yɛ ti ne yie. Wakyerɛ sɛ woyɛ nyame na wode yɛnom sɛ nso ayɛ wo mma. Te sɛ nti wama abambɔ ayɛ kɛseɛ wɔ yɛn so. Ɛfiri brada anwummerɛ ade woma bɛdua kuro mu asee no. Wahwɛ yɛn kra ne nipadua so yɛsom dwumadie nyinaa mu wo ne yɛ ate ne yie wama yɛ asomdwie wɔ mu ama yɛ apɔmuden wɔ mu hyira nka wo din daa. Ɔbɛda kronkron wɔma da so wɔ anim. Yɛbɔ mpaeɛ wɔ Yesu Kristo din mu adane wɔ som mu dwumadie nyinaa hyɛ wo nsa. Ato nsa afrɛ wo nyame agua ma ɔyɛ boafoɔ sɛ bra bɛboa yɛn. Ma ho nkronkron no nsane na mmra yɛ mfimfini a sɛ yi. Ne ma yɛ som nso w'ani na nye nhyira ne mfasoɔ pii. Afei yɛbɔ mpaeɛ dane yɛn sɔfo panyin de n'agya wo. Ɛbrɛ so sɛ wɔsɔre ne wɔkasa a Awurade fa ne nomom dɔm no. O asase yi so a wotumi mu nka de ɔde bɛyɛ asɛm aka de ama wo ma no. Fafa yɛn sɔfoɔ so. Ne ma yɛn nsa nka na ɛnya yɛtie no nyinara. Yɛntie mfa nwu asompam ne akomapam na ɛnkyɛ na wɔbɛyi wabɛto yɛn sɛ yɛsɛ ne fata. Dom yɛn nhyira yɛn boa yɛn ka yɛn ho ta yɛn akyi sɛ wo ma yɛn yɛn nhyira ne dɛn wɔ Yesu din mu nti amen.
Yamima Mumayana Yembofo Nasi Fise Oyi Nananoya Ohoda Asida Nedima Chidiam Punyami Enipa Pi Wawo Afa Won Afa Womba Nenso Wamfasidana Ma Oba Dieno when whom baby a unyam of Friday free yet. Inti odi asidano nam enua eni abosom homani nsuo so nenso adofunu mi ya ogina ya anim hedie wakai ehunu se eya asafu awrade ena oka wombo na oka wombo mo soso ya frumu aba ya ketua no wama wompi eno ntibraso se one day the Nyamedia Chewon Eba Bechere Yankrumpon Trade and Pono said ye, Mimini Dakwa 4 yen shishet ye more and more frost ye be shra and more frano Esra Yameho Aquahosa any bambo Namafrano Yini na church one what tia one ankasa atu anamom na wako no akobo es sa gidie ena wofo yenya sa hotoso yi ena wofo yenya entine yenyina yehu won se won ma ededa won saso a ode won aba moma yena yembofo na si fi se oyi na do ye hoda sa wofa utro se na obi ko anyum wo ha ni aduonu nso enyom oha ni aduonu nso 127 say na nana David etrod wo ho o se se erade ansi dan no a wona wo sie ya ho adwuma kwa se erade amai kro no a o emfo siri ho pe kwa hwe kwa ara na mutia hema sorry chere asetire mudi obredu ane o de sama ni dofo wonnem mi ensano hwe erade ajapade eni mabani na ya frumu aba eya kakia umika me wa hai frumu aba eya kakia mama ne papa no ma mo de mba ya ba hwan na de abofra na ma mo eya rade ene de ma mama elu na mo asan de na ba se erade wona o de ma yen yesrawo bosome nkro apantro ni nyina wa hwe so say ye surgery say ye surgery ye mano da ye saso a asidan kaudi ayi kaudi enonti me ne ma sofo monye mofra nan mofra ne ye nan Adofonom enam se mofra no ye ma ye nananom ye nuanom ma enam fofo ma asafoma ntimo ma yen sorry kan na yesu yen sre erade ho emoa eni nshra ema mofra yeda wasi asafo erade one kasa watimpo ana osi yenwo na yenhye asase soma enunti wona osa ka se mo se nipa nkotena e wasa me ye ne nseso boafo enunti wo sha ase fra adam so atoaso empo odoba Jesus Christ onam Joseph so any Mary so and the by we yasi e preso ya no wonyina ba wani na chede a wodi ache wo no obesra wo enhira adom obrohu bambo any akwa hosen ene ma wo na wo hira amofra no sa
anamontoyi bi ana omai atuo na oni mu se wo nyame na ode mofra yi ma wo enti bra so a eso ode won beda wo eno ti ode wa ba sa obambo foi wo obo ban obi ntimi momura erade besira mofra yi ma erade besira mofra mofra yi eya wo awate erade se wo yi obambo free won nchen a eye yie eno ti erade na for yeni se wo de bibi a wo shira so biara ekoso etoaso na ye yie enti mofra yi enam se wo do na dum na ne e charuti masumdwe mra fie ho ma wodom mra fie ho ma ntiase mra fie ho ma promprom ye mra fie ho amofra yi ti ma fie ho nye heavy amofra yi ti shira ma me ne papa atwuma so enuanu ma wagato won awurade shira wo amofra wagato ma busiam shira wo amofra yi ma wanyini ma yakase ne from every said what's about me at said one hour tell wo asafo awurade fi obengini ti say Lebanon also you draw obey from to say apel if you said wo nyame ya de wo atiti wo awurade pay and now omai aniji asha wo na kuma mu no yesro maniji ani yakase maniji ani yakase papa am afraid wo nyini mu nyina ya de shawonsa ensa ya de tofri wo mabushia anybody be here maninya nchira anobody be man hozo wo afraid so maninya nchira ensa body be tiri wo afraid so maninya nchira bibi biara efa mo afraid ho maninya de anim onyam hye pra wo asafo awurade odom pro mo bro for wa wo de check awurade yesrew asafo ma pi wa ha wo hia ye from ade yi bi ena wa chi bi no bi no beta wasi yesrew won so afisese sa de oya mahana no ye bi ma won sada awurade ye bi ma won sada I'm afraid you are by 70 men was to be a busian one. I'm afraid you are ready to free all my. Yes, sir. Sebema be wa Nasa. Why not you said? Maybe shrub of friend me. We are met yet now. Jesus. Oh, Sakrana Junimaya. Ready about show. I'm afraid tea. A busian mufri mushiran. Crow mufri mushiran. As a for whom mushiran. One number for no media grushroud. Neshirawo. Na prepare betim of riding. Ya betim of riding camp. Na de can say as a for radio in a tea. As a for radio west shram of rain. I'm afraid tea. I'm afraid tea. I'm afraid tea. And ne. My above one son will have no for some cow. Name Shira. A proud training in Tiaso. Now one call on a few more. Unyam Prompon Tradian Pong. In Shirana Tiwanachi. And you wanna cheat, or Sukum what you wanna cheat, or 1 month what you wanna cheat, 1 brothers what you wanna cheat, 1 fear what you wanna cheat, that you wanna cheat 1 crew, and no one suffer. Yada was a sap, you are a sap, you can food this up, I want your mere cha. Yam your ba. Yamesun some crocodimo, 1 sem in a demo fray, a cra, and one nipeduashe, our Jesus Christ demo. Amen. Amen. Adafonom ya omofra ba na yo ha pamojo mmie no trans. No mo de munyina ho, awfo munyina ho. Ya omofra ba nan e wo ha. Mesramo asafo mpanimfo am wo ha nyina se yekoya fie mu a. Anase yekoya nsafo no mu a. Yeshira mafra ye wo kuo bi a ye fra wo mo ba ho so they won anu this ebe dead mo fa wo ma me no ye fra wo children ministries ba mo chom mi ente ne yi wo mo ho ye mafra de so abri biara mo hira e mafra e wa sori dem ho no mo ma won titire ni no e megyina ho every said ye ne won na e ko titire mafra no Emafra no one ebe boa ye wa sorry dem ha eja pribiara na omu wi a omo aka bibi
akyerɛ awofo sɛ wokɔ nsafo no mu pia ebinom de flowers ne ma wɔ mo ebinom de sika ma wɔ mo but deɛ ɛwɔ sɛ wode ma abɔfra no na maame ne agya de tete wɔ no ɛyɛ twerɛsɛm twerɛ kronkron na abɔfra no nyinaa maame anaa papa ka kyerɛ ne sɛ yɛhyira wɔ no asafo maa wo twerɛsɛm ɛno ne ɛde ayɛ wɔ ɛno ne ɛde atete wɔ ama abɛduru saa bere yi ɛno nti yɛsrɛ mo momma yɛnkɔ na yɛnkɔyɛ ne saa ɛbɛ ne saa momma yɛnka mi wɔ hae asɔre no bɛtumi atɔ bible box na si hɔ nyɛ week biara ne yɛhyira akwadaa bi kora 3 months 1 year kora ne yɛhyira akwadaa wɔ hɔ na bible no wɔ hɔ ɛba na yɛde ama wɔ awurade nhyira mo saa afei abɔfra a ɔdi kan yɛfrɛ no Mary nhyira amoa sɔfo bɛgye ayima no Mary nhyira amoa ne papa de Solomon amoa ɔmaame de Paulina Ade Asante ɔwɔ no bosomi nan ne de ɛtɔ so dunson afe yɛ mu ɛwɔ Adwura Government Hospital bosomi nwɔtwe ɛda ɛtɔ so aduonu mmiɛnsa ɛna mmɛmɛ da kwanhwɛfoɔ asafo a yɛhyia mu ha yɛhyira no ne yɛde saa krataa yi ama no mama ɔno ne deɛ ɔsɔfoɔ no aka kyerɛ sɛ gye na tete no awurade suro amen abɔfra a ɔtɔ so mmienu yɛfrɛ no Agyeman Kunadu Francisca ɔpapa din de Alex Kofi Fofie ɔmaame ne de Mayima Salina Salina yɛwɔ no bosomi nom no de ɛtɔ so aduonu baako afiyɛ mu ɛwɔ Nkenkenso Government Hospital ɔsɔfo sɔfo sɛ di bɛgye na ka biribi kyerɛ ɛna ɔmɔden na tete no nyamesuro amen wahyɛ ne nsa na mu twa no nti na mahwɛ camera no mu hwɛ camera no mu good ɔsɔfo sa ka bi ma ɔmɔden na tete no nyamesuro amen yo abɔfra ɔtɔ so mmienu nso mmiɛnsa yɛfrɛ no Asari Gerard Kwatin Asari Gerard Kwatin ne papa din de Asari Thomas ɔmaame din de Brasso Florence Jr. yɛwɔ no mmenum bosomi num no da ɛtɔ so aduasa ɛwɔ afiyɛ mu ɛwɔ AME Zion Hospital Afrancho ɛnɛ da yi ɛna yɛhyira no ahyɛ nyame agya ɔba ne wɔn kronkron ɔsɔfo bakyɛw ɛfrɛ me sɔfo Asari ɛno nti akora no medi pɛ na mona tome nti montete akora no onyamesoro mu hallelujah abɔfra ɔtɔ so nan abɔfra no din de Dalot Agye Kwachi Dalot Agye Kwachi ɔpapa din de Benjamin Kwachi ɔmaame din de Teresa Mansa bosomi nsia ne da ɛtɔ so nkron afiyɛ mu ɛna yɛwɔ no Afrancho AME Zion Hospital ɛna August da ɛtɔ so aduonu mmiɛnsa ɛna maama ɛde n'aba ɛbɛhyira no ɛwɔ Awurade suro mu ɛno nti sɔfo France bɛgye Israel no more ahoɔden a ɔno kunu ne abusua bɛtumi de atete abɔfra yi wɔ ne din mu amen okay yo ɛne Awurade nhyira m na wɔnka mo ho ɛwɔ mmɔfra no teteɛ nyinaa mu mo ne asafo no na ɛtete mmɔfra no Awurade nhyira mo saa amen
Masqua, Mass Singing Band, Nansana no, Sofo Solomon, Fibuachi, necessary nature, Sofo, sorry, and then come, ma. Messoha, so for me, Mrs. Akumadan food, me and come, mano. Amen.